Bible hon semwa or mine meant to say 100% there. Security challenges I will will you advise say be a small arms CB? Is that the way to go? Is that something? You want to say something? Okay. Niamekan said there be that is not the way to go. Enye etuo titire ne betumi aboye ho ban. Ade esese ye hye no nso. Ye won krofo bebre a ya to tuo si ye de boye ho ban. Nanso behwe na nipa bonfo akwato ahye won so na etuo no omode no kora ne yaje ne ye de aka ye de ho ne ye de ko. But I think say esese ye hye ase say yes sa paradigm no. So sometimes ye mu binom kora kwan ya ye fa so a ye see ye walls. So security experts just say open say o si fie na to wall a ebebo ho ban a enye de wosi ne tintintin akata obi ehu fie ho dem o say oye ne a o ma spaces wo wall no ma obi tumi hu fie ho ama sensemoni bi because wo fie ho na obi twam kura na wo hu na ono tumi friend crofo beboa eba beboa and say start say neighborhood no ebetumi akeka ye ho abom ni aye each other's keeper so ama say bibi na ekoso wa ha there should be a way a obetumi a trigger alarm be a man your next house nati no so to me a raise alarm ni aba beboa wo ho eni ma bi saa ebinum so eto enkraman ewu fie se de be ya bebo ho ban especially wo fie ebi so set up security systems cameras ni ade a etumi ebo wo ho ban so wo ho anya saa na sie nyina ka se ebetotu a eno na ukọ some of your communities no a asem ketua bi na obi bufu ye okotwetuo na we so atwene de na we so atwene de afi na adane ntokwa ne yeku ne yekunkum ye ho